Ayemfongume tosumienu tinso. Ene Elisha kan se, Muntie Awurade asem. Se Awurade sie nie, wokyena sese eyuosam susuo ade biako bedi dwetebena. Na atoko susuo ade mienu bedi dwetebena Samaria kropon ano. Ene okunini a ohene twe ne nsa so no bua Nyankopɔn nipa no se. Hwɛ, se Awurade reyɛ mpoma ɔsoro mpo a, saa asɛm yi bɛbam ana. Na ɔse, wo ara wodi wani behunu na worenni bi. na mmarima kwatafo baanan wɔ kuro no pono ano. Na ɔsese wɔn ho se, Aden na yɛtete ha kosi se yebewuwu. Sɛ yɛse yɛbɛhyɛ ne kuro no mu a, ɛne yɛkɔm wɔ kuro no mu na yɛbɛwuwu hɔ. Na sɛ yɛtete ha yi nso a yebewuwu. Na afei mommra ma yɛnkɔhwɛ Syriafoɔ nsa aban no mu. Sɛ wɔgye yɛn nkwa a, yɛbɛtena ase. Sɛ wokum yɛn nso a, yɛwu. na wɔsɔre anwummerɛ fam sɛ wɔrekɔ Syriafoɔ nsa aban mu. Na woduru Syriafoɔ nsa aban tia no, na hwɛ, onipa biara ni hɔ. Na Awurade ama Syriafoɔ dɔm atenteaseɛ nam ne apɔnkɔ ne dɔm kɛseɛ nka. Na wɔsese wɔn ho sɛ, Hwɛ, Israel hene akɔgye Hetifoɔ ahemfo ne Misraim ahemfo adɔm atia yɛn sɛ wɔmmra yɛn so. enti anwummerɛ fam wɔasɔre adwane. Na wɔagyigya wɔn ntomadan ne wɔn apɔnkɔ ne wɔn funumu ne nsaban no sɛdeɛ tie no. Na wɔn kwanti wɔadwane. Na akwatafo no duru nsaban no ano no, wɔkɔ ntomadan biako mu kodidi nome. Na wɔfa dwetɛ ne sika ne ntoma firi hɔ kɔe de kohuntae. Na ɔsane ba bɛhyɛ ne ntomadan foforo mu. Na ɔfa hɔ adeɛ nso, na ɔkɔ de kohuntae. Ɛna ɔsese wɔn ho sɛ, Deɛ yɛreyɛ yi yɛ, ɛnɛ da yi yɛ asɛmpa da. Na yɛn deɛ yɛayɛ koom yi. Na sɛ yɛtwɛn kosi adekyee a, ɛso bi bɛtɔ yɛn koom mu. Na afei momma yɛnkɔ ahemfie nkɔka. na ɔba bɛfrɛ kuro no apono ano hwɛfoɔ. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Yɛkɔɔ Syriafoɔ nsrɛm na hwɛ. Onipa biara ne onipa ne biara ni hɔ, gye apɔnkɔ a wasesa wɔn. Ne mfunumu a wasesa wɔm. Ne ntomadan no sɛdeɛ ɛteɛ. na ɛpono ano hwɛfoɔ no frɛe ma ɔkɔkaa no ahemfie. Ɛna ɔhene sɔre anadwo no, na ɔka kyerɛɛ ne nkoa sɛ, Mɛkyerɛ mo deɛ Syriafoɔ ayɔ yɛn yi. Onim sɛ ɛkɔm de yɛn. Enti na wafiri nsrɛm hɔ koro sɛ ɔrekohuntawuram. Na sɛ wofiri kuro no mu ba a, yɛakye wɔn animu no, na yɛakɔhyɛne kuro no mu. na ne nkoa no mu baako buaa sɛ, Ɛneɛ ma wɔmfa apɔnkɔ nkae a waka kurom ha no mu num. Hwɛ, wɔte sɛ Israel dodo a waka mu no. Hwɛ, wɔte sɛ Israel dodo a wahyeɛ no. Na ma yɛnsoma wɔn na yɛnhwɛ. na wɔfa apɔnkɔ nteaseɛ na mmienu. Na ɔhene somaa wɔn ma wodi Syriafoɔ dɔm no akyiri sɛ, Monkɔ nkɔhwɛ. na wodii wɔn akyi de koduru Yordan no. Na hwɛ, ntadeɛ ne nnoɔma a Syriafoɔ atoto agu wɔn ntampe no mu ayɛ ɔkwan no nyinaa so ma. Na abɔfoɔ no sane ba bɛka kyerɛɛ ɔhene. Ɛna nkurɔfoɔ no firi adie kɔfom Syriafoɔ nsraban no. Na ayuosam susuo adeɛ biako dii dwetɛbena. Na atokoɔ susuo adeɛ mmienu nso dii dwetɛbena. Sɛdeɛ Awurade asɛm no teɛ no. Na ɔhene yii okunini a ɔtwee ne nsa soɔ no sɛ ɔnhwɛ ɛpono ano. Na nkurɔfo no tiatia ne so ɛpono no mu. Na owui. Sɛdeɛ Nyankopɔn nipa no kasa a ɔhene sane baa ne nkyɛn no, ɔkaeɛ no. Na baamu sɛdeɛ Nyankopɔn nipa no ka kyerɛɛ ɔhene no sɛ, atokoɔ susu adeɛ bedi dwetɛbena. Na awiosam susu adeɛ biako nso bedi dwetɛbena ɔkyena sɛsɛɛ Samaria kuro pono ano. Na ɔsafohene no buaa Nyankopɔn nipa no sɛ, na hwɛ, sɛ Awurade de yɔ mpoma ɔsoro mpo a, ɛbɛyɛ sɛ saa asɛm yi anaa. Na ɔse, hwɛ, wo deɛ wode w'ani behunu na worenni bi. Na yɛɛ no saa ara. Na nkurɔfo no tiatia no kuro pono no mu na owui.